Cabejam to the dear who are now catch us a best monte so, and the politicians no idea much Roma Junior. Now I come here say Sabio, Omukwana, J. Wom to the more Debbie. Ya, Tim Monte, so any at Wabanti, the Omukan, near her son, the Atwaba, and yes, you bet say I dream one Monte so, ye Cassie Monte, so Sania Cassie and near. Now tell him come and say politicians so to me near Massa, the air quant to me a bois, no more the show money, the Akaisa Kawa Dream to Mediano, 2C TV, and they. Utumi etam Adom TV the 2 TV phone no say pay now ko anim utumi tebiri now they say ni nyina say nay u download 2C TV our www.2ctv.com sika kuma bi ne ade ne TV bia opeso ahwe bia no ba bia akọ bia utumi pie na watumi ahwe bi nyo no nko V mixture mixture ade ye ka V mixture na won say adwuma ye no so mpa so agoro na opeso odi na kokorete ya jack watompa na carpenter mesra wo wonye be ma V mixture beboa onye se bia mama power ni keko esisi mu yade ene eye free wo na abo mama power na timi aba ma obo adwuma wo sisimu ana rashes na gu be ma ho oba rashes na gu wo o five free na abese ya V mixture ena anu mo abetimi adi abo awo enye no nko Springboard College de nkwada ebe ko school no mu wie eye senior high ya wo mo atumi atwa ne yie ena teacherfo akukudam na ho ya wo mo kira de ebetumi abo ama nkwala ya du hia CPS standards kani ho enti en tu scan tu ngu keke pe school papa udu sika kwa akwala ne be passe no anko boka anko ye medias business bia eno achi university fo wo mo ekura masters wo mo ekura degree bi tete ye dodo wo bi ha na degree wo no kura wo mo no ma bia so de degree nti na we ko bia nya hwe utumi asua de eton wade watumi ato aso no watumi anya degree bi watumi anya PhD bi na so de aba ho safo hene eno ane eye Winneba University College of Education na distance education wo ho ma wo modern roman ye de ka wadwenbra wa nane niam ameyansa ene wo mudi ho nkobo wo studio ba ya ba tipto enti de ompeso mo kan ho asem tipto e be ma mo kwan e ma o ma kire o ma dwen emom some of our tico jabba bugri nabu and this if what yes some no equal quite MPP for your no money and ho some to say Jan Saka debi and what she nana could do my Rollins here and they were one party and I can this party or can't be what else I buy society and near the home share proper and the park go ye pamano and I feel was actually more said nay CJ Pebby. Yeah, ma make Gloria Kufuni, dear man, we been saying and I do the cousin no fat just and say maybe no if I hope I obey dear man, you be sassing in me, mammy, bet me a demana and no any here and me and Sunny Eddie home come Eda, your first saying. Moses Nana Subontain. You wait, I Circle Youth Traders Association, a crew ya, Mohase or Boabo, Mohonia, dear, a crew no question. Me pacho ikuno. Minua ba before medical kasara me da se da be ma atifo a omo hwe en anopai ene mo so mo station na mo timi atoa ha na mo pecha mo de monten so sem e de ko e magana mpanyifo ehu ne esi wo ye man mu hatito especially titolin hanom ne etia ne se menya politician na mom kakra me kan fa de na kunadu kan ye no se na kunadu Agyeman Rollins kan ye no se man abana se san ye no anu aboayen pa na kwani nyame ma aboayen ama no ma bi koso a de ahonto oba Ghana kakra na de epese de tumpanyimfo anim se yesre omo ba bia na ado bia wontie bi ye foreigners na omo twedi wo hanom no omo ha ye ntisen kamra bia eda honom a kire se foreigner ebetimi atwedi wo ha omo fa samra ne ma wo mo especially titolin ha wa baje shop na amanfo abegina ni mu na omo twedi business na wa waje shop no na se oba yayoka ntinka besre Ghana mpanyimfo se mra wo ho a ekova saade na animanimu ye ya na yeto aba emom ba power omuntie esufre na omomboayen emwade anase emra de bi wo ho pa se ufri Ghana small scale say dwuma nketenkete no onye bisa ene wholesale ya no problem ba nketenkete no nka ho na emom se ye ka ne se ye Ghana fo bi so wo ba bi omo so ketinkiti ya no abi na omo yonti na asada ne kwasi na ntatwe ne ubo se ya na ya asem ubo ne se ya na ya asem deja eja wa ye ready abramie ni nkomo eja France but your family na Jessica pa na store ni mu ne yegina yi na dawro ma me bai me screen saver wa je me fine ti na me hira o me da se amen de okaka mo kan se em se na nado ye to aba ma ne se omeboaen ya ye omanfo no omeboaen na ye to aba ma mbibili kakre ye hwe niam a o ye hesia na eboaen by o my child say oba obema mra na ye djuma e wo Ghana ha se si ama Jimmy shop a me ye djuma ube ona alateni
so ha o gina shop nim on G shop here de bia no mo ye opede e ha me bre e dan se na do to abama no o shebo se oba oba di sa adwuma nyina ma se wan hwe no ndi sa adwuma ya ma ya ye man 4 years pe e dan se ye wo hwe e ha ina MPP for dos ha na ye na akwa edwedi fo nkwa nti se o aba no an ye yakoma so ade ma e di problem bebre ba ana me ba no we de na bugri na abudie na papa no ye penimu ye na ebu no ye na edi ni de ma no ase openi a owo man mu so kasa eto amanfo asum nti me stress say APP for no ya to abama oba aban mu no mo omo nye omo say ewie na aba bibia betu asesa nti de yeri show mo say omo nye no omo hwe so omo ye ni ye na de mfaso abre ye na wo oman mu ase omo ho so ho omo ho so dodo de omo so de ye nuanom ye na ye tu omo fi so saa na omo so mo ba omo ye ne ye mpese be koso saa se koso saa na ye be soleti omo Catherine smart so be ye demonstration ye na ye twese ye na be akoboa ye say ye hwe no demonstration na fa ye ketanhye project kankan auditor general the report wa e ba no ya na nsem agum no mpanifo nhwe me ye ntre nkrofo ana de bia me ka se Catherine san ye nya no so be ma be nwotwe wo Ghana ha nka Ghana ye problem asolve ye say we yi no wesi o se obeso okonjene mai o hwe sika amanfo di o man mu na obekọ ye nuanom hospital ni ade village ni ade na amanfo bre enye nsuo nom na nipa ba ko tena ho na otumi fa sika Ghana sika se wa fa Ghana se ne dia o hwe Ibrahim Mama die kwa ye kan ya de bia ye nua ye papa kan Japan kasa asem yi papa no support me bu nipa o ye good wow say NPP am power anka keja papa ni sika nka ya de anka ye ni mo hwe nka ye ontua e se na ekum oman no so etuo na ye de oman ye nti se mpanifo betra ho NPP for betra ho no mo say no mo di sa adwuma no say the end is for year na ye tuo no mo so mo ye sada ene o mo so mo nche e dan se etu aba mo so mo kuma ye na do ba o hye bo say on pe Ghana sika on pe kata hye nti se wa ba sa no de on nkofo no mo ye adwuma no on hwe say on be ye adwuma no ye se na be ye ho beti a Ghana ni bia benya ho fa so ukọ ye nkura sa amafo bre ukọ schools na amafo bre sebi ukọ kolebu kura na sebi doctor yo operation we se mo do ba kokoro nsa kura no e ya na ye den e ya na ye ni ngwa se bebre se ye ti o mam na sika amafo discuss na amafo ebre o man mo ye citizen or say me tumi nya mchefa or say me baby am ba onya nchefa or so bia nya nchefa na nipa ba ko e sole say o discuss na na do betra ahwe ne dia we just giving 4 years so on fence sa o manu mai na enim say wa cancel obetuma aya mai nti ye hwe nenim ye beda wase papa eja ho so be kakakra ye fra say ye fra me kofi ba Tito le ye ba ha che na de enim ni say Tito le na ye ba ye no meyo ba obe shemla ma ye meyo ye da na se pass what ma be shemla papa ye dey amaye Tito le ni de meyo so on pese main road no amanfo ntena so ne ye da na se Tito le no tokrom na won de o se ntena so menua ba ko bi ka asem sa hohofo ne ye dey eji adwuma eno na ese o mo ba no mo ba be na ye dey be no mo ka bi ma ye nka se pama hoho eso ma hoho no mo hu first mo hu ba bi ese o mo ye dey wo mo yo sa na tie eno na ne ye pe ntokwa bi wo kura si a ya na mfiri ye na fira hoho no nti ye sre ne ye Tito le ho ne de meyo de ama ye yesu adwuma ye nkokwa no ho ti masem tie ana adwuma kura du su ka asem bi se o mampani asem na o kan ye se wo so wa ma a post no de ma empanifo na ne je ho adwuma kura du mabo abaso matimi hu se yes nana first nana do nani ate akoye friend aboa papo o man post kura kire se eche nana do yo bi a wa ye dey wa ben no wanya MPP ni o aboa papo wanya MPP ni wanya MPP ni post de e ba aba no ye to aba no de ma nana bie na no se enye a friend say nya MPP nti no ba ma obi a timi mi ko ba kura mi gina wa mi ye businessman wo secretary wo betimi kura be fa me nti ye se wa ma no post wo ho mani age ho pa wa kire na dwere enti ye no post no ye techa ya kamede ye ye to aso e dai France ye frem on hene da kon we de me fa akwanya so di achia me mampanyin nana adoda nko se ade oyo esan so koma me MP honorable Henry Court ye deputy interior minister me nkasa nkwa achire bibre sidi ekeka kono o man na edu ba bi ye say memunu no ye sorry ni hu say mra eye adwuma wo memu nana ado aye bi otiko jaba ne bugri na aba asem bugri na aba na enye ne fault emre bi unyi ndum pepe nso bi na ore fi de ese so ye but said the refree we dia no odene bra refree we pa dia no odene so asemaba na eguso ka wo court na dia wo beka say osimesi na obente enim hu bidie na wo ye panimu na aka se ne re na afia na no ne say me ka se ne re na afia
kasa no kan no refree kasa wa payo se o ka no krani otiko jaba e de ababeto abonten apachew MPP enso egusu ya cabinet meeting egusu a ye de ni abetutu ye se NDC ni sori kotna ba bi ye press conference ni de omo no omo refi talensi de si ye ni ade nya ye nim ye wo omo evidence omo gina ba bi no omo ka KKK a enhayen ye nim de ye gina so na inshallah na Adom be ye adwuma ama ebia so obi biara so yo ye da wase papa wa che na dwe de afa ho eja ye tro say me ba jo friend me Alex Afo yo koma ye de ne ye miensa tipto de ka ho betim de afra na na kula do adwuma rolling si aban sisa ne nani ade ho afa CJ enei Gloria Kufu wo ba Georgina Wood wo be ko wo ba adwuma na me anim ne kurani me boa anti ne wo ba foforo na eba e na afa ye hwe kwan se ebetimi aboa yenkose kakra yenkose ye wiale hye nti haye na ye san atoa so na se yade enei bugri na bon sensem no ene eye otiko jaba mpacho na ba NDC fo se mpacho na ye de ne nso asem no mu odu enti yenhwe ne yenka ne ye o ka ho se me din chia be ma meti for ene me ankasa me president eye na Adom danko Akufo-Addo me san so chia Adom Mahama be ma be ye bi on be ye ni nyina de ye keka kɔne de eba nyina ye nyina ye pene papa e wo man mu na Adom Mahama obia e bɔ ne modern de wabɛsen kɔ de na Adom ye bia nso no me gidi sɛ ɔpɔman ni ye nti sɛ obi wo NDC o obi wo MPP o na sɛ ɔma ne post a me ngindi sɛ bɔne bi yɛ den e wo ho e wo sɛ de ɔbɛyɛ ɔman ni ye no ɛne ye de bɛhyɛ ne nsa sɛ Mahama ɛkɔ na chi sɛ yɛhwɛ no mu ne yehu sɛ o Mahama kra de hama no obetumi ayɛ bibia bo ɔman na yɛtumi sa de ma no na ɛma ne yɛ nti me de me hu ni sɛ bibia yɛ okay de mɛsi aka fa tiptolen ho ba bia ɛwɔ no yɛ nyina yɛ di dwa kakra ni yegusu se yeye se bibia be den ebetoto ne kwam na mehwe me nuanom bi mu ni table bi omde asisi kwanchan ne ade na se meyo ka se ebi omu yin fi o ma obi ambu na nimtia se adenti na mejo epam no ane ne sa nyama ne nyina emboa e wo se wutumi hu ba bia wote ne se ba bia meti nyame anya madom mpo na accident bi ba ma hwere mabusua enti no mehwe se obia behwe no ho se ba bia ote no se enya obe package ho fine ba sa wo ye campaign na wo ka che nipa ne se me ba me ma watena ho na wo kɔ na wo betu no a ene sempi oh enu mom de ntwa ne kwam mesre se wo ye campaign se wo ba na nipa no wo de ne betena ba bi pade a wo se otumi di wo bɔhye so me nkoba se wo ye kwadan ni bi na wo de bɛdaada nipa no ɛna ɔto abama no wi a wakɔtena condition mu no na wo tu na fia wiem e ba sa yɛn ni bie ni ade no so no yɛn so bɛbɔ osombo e ma akonwa no nya biem nti mesre so mo fa no kranto no korem na mo adwadifo no so wo so mo bia na eka wo se honye nye politics asem mo yesa man ye nkwadan ukɔka ne yese ne na hwan ye ne wo grand no so nti ye ne nim ne ekoso na ekoso maame se de menu abema ne din kan e kan na se wo hwe overhead na yewura Adom Mahama be ye na why ne kama isan se ukɔ amama bebre so asa ne me ne nyina wo enso hu se obi ti enkwanchen etum bibi wo ho no mo isan se ka se etwam nyina no sane bitimi ba ebetimi ebu afa so na ekunipa ye be kai kura say bring me hon crown overhead no wo fro kakra na articulate bi ha ohun ebia no eti se sabre etimi ekunipa be mienu miensa say e be ka ye be bo aban no so bo say aban no eneme nkoyi ye srem panifo a ewo oman mu se omo form na nsi form na ntutu ye bia wo se omo ye no e ma ye ho henhan no ene ahoho na abefra mu no na enema bia enye no so omo mu ahoho no hu se emra wo oman mu esan se ebro nyankopon kura bo osoro bo asase no ode mra ene echichiri nipa esan se emra ni ho no ma onipa betimi afa emra kwa obefa no ankasa ni tumi so aye bibia ene kwan se oye a entwaye nti yesre se omo ma emra enye adwuma said ese na efata na enso ye ho henhan e wo man ni me da se ma me nkomi nua ho ansa waba ye fra say ye fra me George ye di Ghana ho nkomo wadwenche de say ye di kan ameka ne say Atiko Jaba na bugri na bo asem no menim say MPP mpanyimfo no omo nim mra e wo ho no mo na chesenka asem bisi a nka wo so omo from ho akukwem no mo nka ne mo anye senka we be kan de wo we be kan de na akpa nsem bebre e wo Ghana esa di enum guase ba MPP man no na ekọ abonten so ha abonten force beka say na we na mo ye wo man no mu nti nka no de nka wo so mo fa mra bi hye ho no mo
na nkasa asɛm bi si a no mo nka wo nsɛmfo so ahi wo nsɛmfo ahi nsɛmfo de wɔ bebia ɛwɔ bebia ɛwɔ yɛ fie ɛwɔ yɛ market ɛwɔ kuro bi so ɛwɔ yɛ but ɛwɔ law a wode bɛto wode mmara bi to hɔ no a wobɛtumi a prevent saa nsɛmfo no sɛ wo de bɛkɔ abɔnten ɛna afei nso mɛka sɛ Gloria Kufa yɛyi no aswe no so de ɛyɛ paa because mma no ɔbaa wɔ hɔ no mo a sɛ wo mma wɔ abadaeɛ a ɔmutumi de bu ɔman a ɛyɛ nti sɛ de ɔbaa to hɔ no mo a media me support no na 100% afei so sɛ mɛka sɛ class am yi so a I'm say second say no Nigerians for no I say nim business mu na mu afei de ɔmutumi be gina store no even customer crowd be raw shop mu a no ma twene sɛ wopɛ de no ma twene ɔmo twene sɛ nyɛ sɛ bi ɔmo de ne baga na ni shop no mo ne kɔ Nigeria ni shop akɔtɔn adeɛ wɔ hɔ no mo nti ɛha yɛn nti nka sita wa no sɛ deɛ nka ɔmo fa ɔmo nyahu me da se kai say 2CTV adaroma V mixture and afe Springboard College and I beko university e wɔ Winneba distance education at tumi abo tiptoe lane o man de akɔ Vodafone hɔ no baby ɛne ebutuo Odor Rice wu sane akɔ fam hɔ no Infinix ana Techno signboard kakraka na nimpa ne gyina ye de kawadwen de brewo eja efra say me de kwabra mensa kwabra kawadwen yo medin kan fa MPP otiko ne bugre nabu womo ansem no say wiase we no onyankopon ya wo abotre manipa bia ani wiase kro boy no wo abotre manipa was abibia ya nipa ye boni tie nyame enso nyame na botre ntina nipa da so tiase enti no dia na me ka kire me sister panin otiko ne say wo mu say papa no wo ye minister ono nso wo ni di bra friends na na do de ama no ti se bibia ba se woto boas na first wo hunu se oye panin ba papa no so kasa ne nyame anim no kure ni papa no se ade nyaa se mo ka kire no me madam furu no ba nanum kasa ne asem ni twa mu kura wo san be ka se ma me no se bi o Libya ni o se Libya no wote ase a enye fine me ba hon so se wo ho me din kan de akola de ama no me wi am de panin ne de no so ama no se wo ho nti me na de am sense nka me sister obehu se oh me papa wankasa yi na nso oye me papa panin na mo me Bible nso ka se mi se eya eja me enya de a oba bekasa yanim ena oba nso men kasa o friends en waja na wo na anim nti no papa no nso no se bibi ni esese hu se bi oye oba kana fo ma no nso ana se o ma yan wo ma no me de wo mo wo yen ena wo ma nso no mo tete yen fiti mu frase ye da wo mo nufu anu ye bi nti se wo ka bibi tia oba waka bibi tia o ma me nti ni nsem bi wo panin nso enu kwan se firi wa no de ba wo ye sa akwala no nso beka bi a kire wo nti me sira me ni me papa ne me sister wo mo hwe ne yi a friends an hu afi so tipto ha no nso mesre say oman no ye na ye dia enye se bi obi ade a wo ye Ghana ne nko an bi no yo hoho kura no a owo mi bi bambom wo ko Roma ye se wo ye dia Rome for ye na wo ko oba Ghana nso ye se wo ye dia Ghana for ye ahoho no wa ha nanso na se o mu hu se o mu ye hoho no mbre mu ho ase na dwuma bi e ho no mde tutu ye na afia kwa no nso se mayo se wo mo mtra so a wo mo kopre ba bi ntra na mfa som de mbre oban mu mo ti asese ya na asem bi ani ho ene politics asem wo yo ye fra say bacha ye from Mr. Bakami ne oni ni patwa ma ye say mba mienu ayo ye nkwe yeah bacha me ye dwuma wa ba I say me what say pele ka fante me pere me ka fante oh monko se motu ma ka fante zo be me kwandem aha nti mo tin de nina o memu nsam no asam na ye na yereka nina ne pepem na ye na yepe na ma amamu hu kakra amamu hu yi de o se de mpanyimfu nyina no wode wona no wode sifom ne wonna wakabom because mo wole yi wotete wo nyina yemu e ma meje na wotete wo yemu wo mayen your friend and bronyisi direction wo mayen direction bia o kire de ame bibinyi afraba wo wo West Africa mejina ha mbotum de mense sima akoko na maka de oye me dana de e bia menyu age de me ye bibinyi hu bibia nyu a wole ye wode hyen na yimyam e wo asase do ame sebi oya mutu kwan moko Germany Europe naze na mutu moko a nyama pi wo wan de nyama ye na abrofo no onkoye etumi hie bibinyi mpo masa no wala ngasa empere obebe no because empere na asem oye different no odeba bro another bibidam nti ameka kramba ka fa ho no manko no MPP another NDC another bibidam amini nyina no mepede ye nyina ye kabom na woje dama MPP na NDC asam no sisi na onye NDC MPP asam na yede tonsu yenom onye MPP NDC asam na yede to wache yede nom onye no na mama me otena akotachire wo Cape Coast odoto odutua munua no mo school fees azo odutua school fees eska
nti amenom kakra mbaka yin de yina yen kambom na ye waze kurbu ho adamaze no ye yu damaze no na ebibifu nyina ye was acid no ye yu direction na mepede mekai ebibifu nyina de mepa wonchew na ye wo bibi wo ho wo fa ne Panafest na yen kofa Panafest ne fambra yen konkofa emancipation day ne yen fambra yen sin yen kanso yen kofa nafak ne yen fambra ebibifu yen zenye no eyi no botum wakaye na bom eyi no botum di na bakwasam no da brayen eyi no botum di MPP na NDC na trainer wodi ben na women na ye da ka bom nyame shira Ghana me da se pa Panafest yo kan wo moa na ebo Cape Coast Central region na ebo pa abrofo no ba behwe de kwan fa so a wo de ye fa so sa brand slave trade kwan route ni ade nyina me kai pa Jake o tanka obeche bilamte late enaja woni MPP aban kofa ba enti wo mo sai famra ebeboa yie na akyere ye ti na atumi aboa mabroni ehu se ne enua ne yefro ene ye nenwe wo kurom ha ahai ede Ghana emasa efie ne fie enti se dia waka ne ho ne ye de besie ne yaka ye ho abomu na aboa ne achichiri kurei na Ghana atumi akwane ne mu ka wadwene bedwam dwumadie ye de brawe ne ye ne bebia ye de bepie adwoada nti ya behia na also ka wadwene kire mpanifo na entu anampa na emmoa na bibia ntu ntumi nkoso 2CTV and V Mixture and afa Springbok College and Winneba University distance education madaroma ya makramo